Kasee no so free and de ekwe phase 2 Ghana card registration no ahyase ya woma anya mfie edunum na ye register woma yenye wono ehwe ya ekoso National Identification Authority wono atena ye 276 district office ni munyina Adom TV etwaso National Identification Authority. The Nkrata Abeto Abontia wadi to BBN se Ghana card registration phase 1 no wadi akugu. Ya woyema womu a owa abai enyumeku awuduo mu a womu enye bida. Sese wadi abawie ya. Ohyase ya wasanabo somede etoso aduonu nwotwe edikosi ebobo somede etoso enwotwe. Ne sanse enipa no wohwe kwan so beba no eso atekura enti wasan ebie kwan bie mu a wode ofa etoso mienu no ehyehye so. Ochwese de edikan no Controller and Accountant General Department enipa dodo a wode ma womu no wahwe kwan se oba betwere wondin aban adwumayefo empem ahenu ene aduonum edikosi empem ahenu ene aduosia enso sai nipa no mohamu chichemu aduwotwe enso pe ene ma won ho kwan ebe betwere wondin senti efeto so mienu no wobehyase enadwo ebabo so me etoso nan wo hwe kwan se obibi abetimi aba betwere ne din wonya Ghana card ne bi ochiremu a Ghana fo wanya mfie dunum ede kro ene betimi abaye Ghana card ne bia wonye wo mohwe betimi akọ NIA regional offices one crime Bolgatanga Cape Coast Dambai Damongo Goso na Rerugu ene wa afeisu koduru wo mo aso ya ehyehyeye bia ewo ho no empanifo ebe kire no wadi so pepepe.